esese ye bompa ye se nyame be man subone ato ya brabom na apa njensen a enye a etwa ye ho ahia nyina so ne ye ho se san njensen we sana da so keke santivan no yesom sikadwa no yesom de se nyankopon no a wode ade ne breye se nyankopon ni si ho edan no contractor no gusu oyi kwan ko ene me na aka me dan ya me ka kire suma man hene se nana mani amie no nyina nhunu ade o me nhunu ade osi wo go fi men kasa ube hu ade ye positive enso ni nyina mu nana waba inauguration eje waba vetting enye hwe uya nkobeba titwa so wo nkwa wai eye se nana no nyina ba minim se die si mu begu so nsa fi se menti ase Arishimama yemamu nyina mu atenase ama makwaba eba yekasa mfonyini so Nyansapo TV meka na waje so se yesane no badwemmem midindi asonaba Kofi Mensa Abrampa ene yehia na enkasa bi wo ho ya empempi no yeka obi tumi kase metibia mewo mu yi eyiwo ne nkwankwanta na maduru se koba se de mepesa meye no meye kura ansa na mewu a anka mepe ebi ampesa mekasa kasa na kire no na de besiesia na asa etimi ma wo mu egina nchen kura kase emfoa no nkasa na wunya nkoye eni ebedi nkomo afa ye nuansem kire ne Kofi Adoma nwanwani ne nsem ho enti na medi kan de nsem wei edi animu waka bi na ya areho se ne hunu sa ye nkomo no meba wo na so anase meba na me be kan sem bi a kire wo na wo firi se areho wo mu a emane hawo sanse eye nuansem kire ne ena ne ho aka abrewapo ma wa ha a ye ne abrewapo ma ebedi nkomo na ensem yi ya do musuko niema bebre na asie nkomo e ba ye firi Kofi Adoma ho no eye niema bebre ene wom jebre na ene ya ni nkomo no abrewa akwaba iburu na ho ye de nyankopo tumi ne mo mpaibo wabo tuntum ne mo bayi nkomo ntia ho Enibiri yaba esu okusie mpie awia okusie pie awia na chese asem na ato no aniwodefu bi gudu so nti enibiri yaba abrewansa na no asem yidi abani sabi ye kan se da wani madija eba ya wuti ye sanesi ya Kofi Adoma eba ya meti TV so na meti no na me yam shi mi yi afedi me ka kwesi ya nze enipa ni ye wie na anamoni a yetue ye kwa ye be nyina ye nimu de ye be kwa kwesi kaminu se wonimu de ye be kwa kwesi anka da no kora no free dem si edu enso so wonimu nti di nyankopon ya ni nti bibi ebesie bia no yemfi awire nje nyankopon no hu ye mo bo no hu kwa ye ode ye be fa so ni wire hoye mpire nyame wira ho fi se wo yonko da eno da abampenin kasa bi a yese de me pesa me ye no se me ye wie na meti bia me wo mu me wu kura anka mepe ana me kasa wie na asam sa enkaye wadaro ma wanyini sampenye kasa mu na maka ye itimi base obi di bibi accident so na ebi mu ubu na bem mamu mu mabem na saade we ya me kasa me ye mitimi ye wie na bi wukura na bi dine da ho se tetefo no dodo na ebi twebo akodua asanse kofu ada akọ eyi ado ene bo ahena na ntuo mu wo mu ye bi kese ade ano wo koye no na wi ataso se okoye no waba ne so awi ataso se obeye tinwita so de ne nkwa kora etwa so enwita so
ene ma yete saa nananom edi ene na abrewa ma mimisa wo se de yakase enweta aso yi Kofi Adoma kan sem bebre efa afahye ana adwumadi ana ekoso wodoma enam soma an ko hia se bi ne nkwanhia yi ne nkasa yi mu no kire se na wawia ta so se doma afahye no ayeko no obebo mmodin se obetumi akotwa ana obedi dwuma bi ntintima wo ekoba se obi nweta so wo dwumadi bi mu ekowie ne bone ekowie ne wuo ekowie ne nifra na bi ya abasobo se wusi nkiti a so nwita so ni nkiti ni nyina yepe na si nkiti saade wi ni ye awia ta so se me ye saa niema wi ebi di etimi kowie abasobo ebi so di etimi kowie owuo ebi timi konya abane beti no obi kura akoda ho afiase ebi so ho a na ade ya ato no no didi dem a amani nipadua akora no wasese ntino enwinta so de ejina niema bibire so nanso wo a wo ye wa de no wo ye wa dwen se di besi bia ujinam se unum Kofi Adoma kakra oba Kumase beye adwuma saabre no Adom FM beye adwuma wo Kumase metumi aka se saabre na no ye adwuma no oba ye oba beye adwuma no na menwura nsɛmtwerɛ mu de nanso anche bia na mefiri nsɛmtwerɛ adwuma ase de metumi aka ne se ɛyɛ asanteman ene pagya ano a na adwuma ye mu ansa no wɔkɔ enkrama mu kura kwa akoto aso asem se ya akoba no ufiri sa ne nweta so ano so wo wiata so ama doma afahye no aya afahye no ne nkasa ye mu kura no no se wotan me bi se doma de tamfo ne asante wo so hwe de doma ahene ye ne dia wonya adwumboni bi efa santeman ho nya sante ba akope bi santeman titiru ye wira otimfo asante hen wo minimum pobi etiano ano odin pa na saa minimum po no so a wo di tiano so do ma hini wonimu a kesi wo trase no wo no asese niema bi wo hu nse ade a wo ye no emoa no enkosi ne hwe kire se de wadi kai ni tin 18 ye wadi kai se wo betoro no eden kire bi anka ne na ekobo na ono wadi kai ne de na wo ye wadwene se wo beti no ana abekwa akosan no ho ana abe oboa enu na abebu bi wo ho se ade ye wa achechede no adanku wotu hu mirika kwa ade ye wa achechede no adanku tu hu mirika kwa wa abrewa ye behwe asante tumi a wokura ene Bronese Paramount Chiefs edusiansia wa asante memu ye beba bedi ho nkomo na ma yeni nsem mienu hu nkomo abadaye ene tema edikan kire ho na se kakra bi na mfa metoto asem bi abadaye no obi wo ho a bibi a aka obi bia na eye ne ya anka de yemu a na kwotimi etwitwa age oni ko ene tema nso wo ho se ye ka asem no kire no na tie ye no wodi enka eba eyeseya tie ye no oto de maamanfo say yeseya anka beboa anu ne yetema de ntia me bisa saa na me ma wo kire mu ne se Kofi Adoma se nanka enye doma hene ne sika ene wo pe nanso nka bra
nkwanhyia ne to no na nka opese otenenka nokora ne yesa abrewa ufiri wakoma mu ye bibi na wonu yakoro no wan ma ye bibi a kire se nani so ade no a ema no koye se ade na akora wo ye ne mfaso ni so kofi kire se ababa wa bi manete se wabodom ahena mane nanso muaye onya ne se dom ahene so wo wie na fashe no a obetenenka bepem na ya ba wo na so yi kofi kire se won tenenka enti na man bi sa otema ne abadai dom ahene ni abadaye kofi die ne nti ni abadaye wono ankasa di abadaye nye kofi nko na ode ye no eyesua ewodum so wa abadaye honhom wonum a anka what trase kora obeji bu akohwehwe abrante ne dabrim ne tebiem ansa ene wonsa so di tema oh meslamo mo keka mo hona mo nkohwe no mame sisi tibia mi wo mu minti menko ni tibi nko sisi e mo dawro mame slamo mo nkohwe no mame woi asisi woi o bi o mo ba di sa adwuma no waho penipe mo nkohwe no mame ewurade menye dedie slamo mo nkohwe no mame tuma ni pasi ya mesho na yem hihie so akire so wa abadaye no so ewo nese we nyina wantumi anye no kasa me hye me fa wie dia woni abadaye woni tema woni moburo hu enipa a wote ho wudi ehumoburo bibi ye obi a empusu wonte wonka en ma wonya atenka owo bi kura na yedini twa adan ede ne a wo hye wo fa yesi wo bi kura na wo pra na yedini mo ano na mo mfa no nko enti se wo bi a wuni no a wonti no na ba ebinim susu se bi adwuma se kofi hye ase no na anso nani sanse ebra dwumade no ekoso no ade bekyea ma afa hye kese na ankasa asi no na kofi kohyia ne nkwanhie ebinom susu se doma ahene ni anso ebi ade kofi frase se oye no anampo bi anu one ne wo asem bi aye wantwi onso kasa wani anso kora wonti no obae me papa o se akoda ahwe ase wo fikira wo dan ahia enye ona esum do twene so wudiri mpamu da otehwe opanyina so masie fikire na udin namu sa so bi kwa na da na woni fie ena wuhunu sa akoda bi kura abeba ho ahwe enso se ye ya wo dan achi do hwe ye no wudiri da bia beka bia wudiri na dika wudiri mpamu da ena yesa wa kase bibi wo ho se efuo ni diri mpa adebo efuo diri mpa no ye aboafo o ya asoroboa no ni bia ye frɛ ne fo na ni diri mpa adebo nyankopɔ bɔ ne yema nyina no dodo abeka abomu bia efuo diri da so kote ase asantefo abrofo gurumafo angonafo fo nko afuo bia ediri bia ye ka bomu a afuo diri na ene twato nti adebo nyankopɔ boye no afuo ne diri mpam akwensafo no akoromfo awudifo akohwifo ne nyina asansafo mesia de ansa na afi teacherfo aprosifo dokotafo asojafo baby adoctorfo amanyofo ahemfo asukufo akrachefo se eye ba ekira sam no ase ne pote ya eye nti ade bie nyankopɔ boye bia ne nka bomu bia efu dini ne da so abrewa dwumadi na se no Kofi Adoma ekire se
wo mo koduru doma no na ne hwene mu nyina sisi a potoka se beka se kata anase mpo bibisa ache no nanso enkete a no wasie nti no okọ to aduro nom yese be yanka no ho beto na ma adeche waye dwumadie no ose ade eche ye no na dwumadie no enhye dan hyase na nanyumre no omo be ya amane no ba bia wo gina atwa no mema na tutu niema no ko wo mo no omo betwa no nanso ohene ba akobọ na amane se otwa anka wope tine ose camera nketua bi e wo ne ho no no ode ye adwuma enso ose obi be yi ni firi ba bia no ogina no wotwa ne se gina ha ene no akire no ba akobeka chen se de obeso aduane gya no obefiri hyen we mu na apie nti konne ko gina ni sei ena mu okogina ya wotwa kofi se wo hunu yanko wo gina ba bi ogina na anka wantie no we no ya so den ana de bi nya so den enya so den ni hunu yanka eni eduru yesi wotwefo unu ho anwumere wotwefo inu no ho anwumere yakwa atwe ya ye pen anopa no ayekọ ye no se ehunu se ye nya bi yanka ye ba fie wo mu betre mu abeduru anwumere ni ye nya hwe ni abefie hunu ya bebere egu ni yanka ye ko ntem kura wow nti nya asoden enya asoden ena ade ebeye wo no ade a ebeye wo eni eduru di ebeye oni eduru nti we no Kofi Adoma ade a wo ye no eye eho afode bobi ana se ne tu hu ache na akọwie ne sa ebi kura ne wiase a wo ba no ne nkra be ebu ne ka ho se biribi beba se ya etu wo bebo nani ansa na wo firi wiase abrewane ye ka ja Kofi Adoma kwa akotwa akohia ne nkwanhie wi a wo se enye bia na so den na eja no minim se nkem freedom a ana meti minim se nkem free aso me ka ho asem kakra me eja no se ye aduane ja na me kire wo bibi kakra aduana no tete no ne ye nwododo aduanafo no wiase ne ye nwododo sa enti nada no nko a na wudu aduana hene aduana nana no oba no waye oba o nye bema dabi aduana oye oba wana wudu na wo ni ho ne ye nwododo sa wo batuntimi wono ni nipa odi ka wudu ene esi edu na ye ka wo na eye o maame ti ye fre no edu na ni aka na aduana no edu na ye de ne gya no minim se nka freedom a eja no ye ka aduana gya anke be kapa kana hase pie kunsu aduana no ne ka kire kunsu ye wo baabi a ye fere ho seso ho na epie na bofo na ko owire mu a wo hunu se nipa ni pie firi fom ba na ehu kan no wo tutu na edi kan no mpanimfo mienu ba na nkola mienu ba mo pie firi fom ye pie firi fom ena emaaye wa mienu ba so ba ma be yensia na mu dodo ho pra na bofo no tiwire mu wo hwe eti wiye ye na afi na akonya na pie ye no eno so pie firi fom fom ho a na me wa mi mi so apie enti wo mu pie ye no enda wo hene no o pie na sɛdeɛ yɛsi ahyehyɛ no gold no
bɛrima no sia bi sɛ kunsu dwuma egye me Obofo no. Kunsu dwumɔ so ɔtutuo no pee ɔn sɛ bɔfo so kɔ wie biribi si a etuo no ɔde ko no ho sasa ho. ɛhɔ a na wɔhene no ɔsa apem kɔ fam ɔsa apem kɔ anana Amananim. Asase nase. Enti the gold no na boti de ɛda no kɔn mu no ɛne na boti de wɔrɔ ka Efom ho. ɛbɔn na no ɛda hɔ akunsu yiyi musuo ɛwɔ hɔ abiribi wɔ hɔ a yɛgoro hɔ te sɛ deɛ ɛhemfo goro Agoro. To ho ne gya firi. ɛhɔ na adua ne firi baa ti wo mu namu a na wo mu bepie Asumenya. ne wo mu a yaka no deɛ yaka hɔ ne wo mu si agya fie kɔe na dɔm a yɛba no nyɛ dɔm ketewa sɛ deɛ wayɛ no yɛnim deɛ wo mu afa ne yɛnim deɛ yɛn nso yɛbɛyɛ nti fie kɔ fie Ɔmo ka kyerɛ bɔfoɔ no. bɔfoɔ no na wɔde wo mu bɛɛ fie ti wo mu aka no yɛde wo mu de kɔ pie yɛ deɛ wo mu nya yɛ ho so pie na nan hemfo no yɛ mienu baako akonnwa aka kunsu baako de woduro baako de apɛw ne woduro. enti na asumunya akonnwa no refere no woduro ni apɛw akonnwa ɛnyɛ woduro anim apɛw ɛyɛ woduro ni apɛw akonnwa enti wo mu kɔ pie asumunya hɔ no a yo no a wo mu de obi ne hye a yɛde wo mu bɛɛ fie no a wo mu nya atenaeɛ no na kyerɛ sɛ wɔhene no baako akonnwa aka kunsu ne baako akonnwa na wo mu de akɔ enti wontumi mfa ne nua no nyɛ akoa anaa akoa bi anaa ɔhen ketewa bi enti wo mmienu te akonnwa no so woduro ni apɛw nyinaa te akonnwa baako no so nti ne yɛyɛ no woduro ni apɛw mumu de duro biribi a aberewe wawa ne ma bebree asetena ebire ma no mumu de kopie dinam kopie dɔma ho sɛ asante asɛm na ne yɛ kan yo ɛne wɔn sɛ wɔn akopie dɔma bia kopie dɔma wɔn kɔ nom de gya ne kɔ wɔn a egya no wɔn mfiri ha ne kɔ yi wɔn kɔ duro hɔ no ɛkɔm aba na aberewe watoto aburo na wɔdua aburo na wɔn hu ne ɔbɛyɛ ti ne kraman no ɛno no ne yɛfrɛ no wɔtwea okay ɔkɔ ya wɔbɔ hwɛ sɛ egya tua na no tua kraman na no na wɔde yɛ ba ti kraman ne ba yɛ no a haha ne awo no wogya ato mu na asɔ na wɔsi yie edu na metwea abrɛ ma de du na metwea abrɛ ma de abramade no ne ka ne sɛ dua na twea abrade yo ronko pasachi en dade ayemo ne kahiri nti ho ne jana ko firi aba abrawa mo totu obure bi wie ya ma ye ho toy na kansu ayebedo na aponkyere ne esa aponkyere ni bi na ehuru be aboa we die anko wadansuo mu wo hwe no wadansuo na ne mani bi di na chi pam no di na chi ni kuti nsuo mu tinye si edua na aponkyere ne o mensuo na edua na aponkyere ne o mensuo na nti se wo baabi wo mutie no sukom wo ho so asena nya nsuo wonya gya faako ha wadi mu na utimo onu utimo debi
obesere aba n'akyi ise ofura sante wakopie hɔ kora yɛsɛ obi hu ne wira ɔde namanye ɛbɔ no abrewa na kyɛ sɛ wo nkyerɛ mu ne abakɔsɛm a wakan me ɛda edi kan a metie bi na kyɛ sɛ dɔma ɛne asante enka ɔmo nya atamfo ɔbaa baako ma yɛfa nsɛ yɛfono baako ma sɛ metiwi me wɔ mama enu so obi akɔtena ɛno ne yɛka sɛ yɛfono baako mu adeɛ nsusuye biara nim mpaeɛ biara nim yɛyɛ baako asanteman dɔma nka yɛ baako kane dɔma yɛ baako kane nyinaa yɛ baako na wowura bi a obedi dɔma afɔ so na efiri no kusi wɔn ɔkɔfa saa ntotom yi a sɛ dɔma ahene wei wɔyɛ ɛyɛ no saa nsɛm a ɛkɔ so yi saa kusi no ɛna kɔfa saa ntotom yi no mu nyinaa na yɛwira asante hene sɛ mompam no mfiri ha koraa mompam no mfiri asante mu ha koraa kusi agesa hano no saa bre no se no yɛ dɔma ahene no ɔyɛ kusi ne yɛ dɔma de okodi ɔmo so wodi edom bi so asante wa asante mu enti de ɔde baayɛ no ɛna yɛwira sɛ mompam no mfiri ha kusi no mompam no saa bre de no wɔ asante man ɛna nananom pam no titi saa bre no tue toto no mu ne tue atobade ne ade no nyinaa nti baabi okoduru yɛ no a okoduru aduana no asase so no ɛna ɔsɛ ha ɛdɔm ma ha ɛdɔm ma ha aduana panyine no ne kan sɛ ɛdɔm ma ha aha de yɛ de ɔdɔm ɛyɛ kusi no ayi no aduana panyine no kusi ne duane yɛ a okoduru aduana asase so wɔ no ɛna ɔka kyerɛ ɛdɔm no a yɛdi n'akyi ne sɛ aha ɛdɔm ma ha nti ma wo ne te ha nti dɔm ma ha mo nsa mo akyi nti ɛno na yɛde benya dɔma no nti ne ɛwɔ dɔma kusi nipa no a yɛpam no na asefoɔ no saa wei nti ntɔkwa wei a ɛkɔ so yi dɔma ne asanteɛ na wobɛhunu na mmabunu no bi agyeman badudi a wɔyi ne nana ne hɛ ase yɛyɛ na wɔbɛtoa so nanso na wakyerɛ me nsɛm no mu paa wo deɛ maa ne kɔbaeɛ a akɔyɛ nti no akyire yi na dɔma akusi no ahunu sɛ baabi a wakɔka no ne ho akyere no wɔno a wɔmfiri bɔkina ɛne wɔnti no so ma asante nti saa deɛ ɔbɛsa abɛpa kyɛw ɔsaa n'akyi na ɔbɛpa kyɛw ɛna ɛbaayɛ no na ayɛ den na wɔhyene mpɛ sɛ wɔhwɛ n'anim koraa no nka mpɛ sɛ wate akyɛw pa no nti wɔhyene santehene wetimfoɔ santehene de hyeɛ yɛfrɛ no yɛboa na wɔhwɛ sɛdeɛ dɔmaahene si ayɛ mmɔbɔ no a waka nsensɛmu no abadaeɛ a wɔwɔ nti no wayere no ho a no wɔsua wɔno koraa asua no ma ama kusi ɛkyɛ afei dɛ mpanimfoɔ de nana wadaworo ma otimfoɔ wadaworo ma gyaama ne nka wɔsɛ mɛyɛ ne dɛ yɛbu asu ama dɔmaahene nti megya yɛ anonaka ɛno nti na ɛkɔyɛ ne mmara ne sɛ yɛbu asu ama dɔmaahene
Wouldn't say the mine a woman or a man be say, your boy Siama Domahin. We think for us, your boy soon, I'm a Domahin. Timid and what didn't share band to my hands. The Domahin, a share band to my hands. So, Beba with him for why I just will be see band to my hands. Enum ena ye gya we you we to us so obeba be si ba ntoma hene so a otimfo esa hene ne ba ntoma hene enti aso di ba bia agye so opa ho ntoma e de kire no be bai ho ntoma so o kire ho kakra ma na eti ihu enti obe bai wasem no ho ntoma Otimfo sahin ba ho ntoma kire no na ekwade mu no baba enti ne kikikiki ya do ma hene we wo ye no efiri ho no ne nana no so joy ebre ne ho ase e ma santima ene obehunu no wote afidie so na ne mrantie ne bi nso manye honko empo yenso ya santi ekame akoye se ntokwa no kwa ake akansi enso nke ye nuafo pa ba ko na eno na me ka se enne mpese me di afutuo pa e ma ye mrantie ye mebe bi no so ka ho bloggers no ene ye nsem twerofo ene ya manyofo ene die ewuru se ewiase odo na ye enka bomu e di ahoto na eba se me no bi enu ka bomu ne ye ba ko a me hu wa me nsuro wosu hu mi a nsuro na se ye koyi ye ho se wo de ya wo de ye wo se wo ye ho se wo a me mesuro pi se wo wuwe kura na ye wo ye twani tiri to wa aye wo pro na ne nkasa egu ho a ye wo ni dua oye wo enti wo ye wo enti ahwesi ahweyi a ewo si ehunu ne se ohun se ye wira wotimfo ni tiri mo nya den ebra do me kusisa baaye wo pachewo no de ekoso bia wo se oh mia me de hie kura ni isuma we na wo suma no me ka de asa me je ne ka me ho ni egbo me de ne he me sa hene nsa bia ni a umie so enchire sa hene na omra me nche me mpam no enti no ena me ka se ye mra ntewa ye beba wa ye mpanimfo bi mu ehimfu bi no kura atetade etire nanso mpanyin se utwa aketere baria awonwe nam bia na ubekum wotoromo no waje asasanduru da wankuno one nam ne baby so wode na wode na empiripi ya na meka se dodoa na do ma hene ọma nkrofo piepia na tikọ na woye no yesi akwada atu sekire ne bayira wode yakuma ne hwa akwada wotu sekire ne bayira wode yakuma ne hwa na me ka ba ne se otimfo yi otimfo ifiri tete wono ne wo hene se wo yi otimfo nyankopon ya firi tete asante hene enti kani kete ene ne yasa etwene no na yebobo no basa bi kani no ni yebo no se ifiri tete ohene de hene ifiri tete ohene de hene ifiri tete ohene de hene kuma se kakraka ba ntoma ne panyin edanse bo ne bo dane a ohene de hene ifiri tete ohene de hene asante hene timi no ifiri tete oduma nkoma bo ade
ade Abrewa agofo ma ehwe ye dwumadie enwom na woto ye no woto no sesi akra na manya bibi broni se rhythm se bia wo mo hye wo mo bo to ba akoma nwe firitete ohene de hene firitete ohene de hene firitete ohene de hene tumase kakraka ba ntuma ne panyini edane sebo mebo dane a ohene de hene firitete ohene de hene firitete ohene de hene Intina uyi unyankopon a obo ade wo yiro besi ho preko pe ene asante ono di asikeja bre asante man wo men bie ni ho a wo mu wo bie ene ntina kanene school for no eto dwon eja no munya suntie awanwansem enanu munya suntie awanwansem yedam enwum so de beka awanwansem yenam enwum so de beka konfo kese anoche ho ansem anoche onana no de frewo ai anoche ma home so ai o men bi anka ho santeman enwuma no motoro no sesi ya no ansem a ye kan penifo sesebi wososo bodamfo so na ode ababo sanete wo mu asoso so pa me beto me bodu ma kire nsem bibiri eniso ahwe a medem kokan na ho aye hi timrante kwa na maba wa wo mu soso so ntentamfidie so no abrewa na etu wo mufu abrewa na etu wo mufu kire se wo man ewujafo a nyankopon di ja enti konfo anoche baaye no wo sire wo nyankopon no wo de asikadwa firi soro ebre asanteman said beya asante behuru nyankopon anim wonyam se nyankopon wo ho ampa wo nyankopon a wo bo ade den hihye nyina to ho ma nanano so gitum a yeso mu se nyame abre yade ya santeman esum asikadwa santeman no yesum asikadwa no yesum de se nyankopon no a wode ade ne breye se nyankopon ni si ho do tumfo nyame kase o se tutu nyame kase se tutu nyame kase so se tutu bere so ne bae enti asantefo de ye wogidie se saa asikadwa no wo ho no eye nyankopon a wo bo ade no usum na usum nyame ti e so wo so ne kronkron se si bi e nka no nti ne wo se tutu nyame kase asantema so no enti wo biada a ope ahennie no wode ne ho bebo santema wo men bia wo hu se gunu ayiwe musifo gunu ma ba bia entrafo wo mu nyina ade ho ebebo sante hene nese so wo sum nyame no enti no enne aso me pese meka emma yemrantie maka sanso a ese so okọ no otonfo wo bodade kwen ba bia wo bo no pa no ne ho hia no emrantie no amaboso ne mpanimfo bi no amanyofo ahemfo bi no no yenhwe na onyankopon yensi na twetwe sante hin na wote wo so pie ba bia na animonyam kese bia pie ho na wuji se yede ne enyankopon tumi no ode be hye ni mu no de be hye asante akomi mu no eno na amana basa nenne no ye kwehye we ye chi no kasei no yi kasei no yi kasei so
ye di fun ye se chese enema bi wo ho a wo ka kora na etai Omunyai. wo munyai na nkwan ye da tano osebi no Nkwan ye da. ye da tano sebi no na se wo tenase se wo tɔne agyinamo a watu fi a nkura na we wona bibiriba wo mu ye ya ye me wo me ye de nche nyina sesei munua na wakohia nkwanhia yo wakohia nkwanhia sesei wuni a wo wayere wo ho a wo ye no wo so wuni wo de beto wo enti bi de American sensem bebreba wo mu ya na de ntokwa akopie ha ade akasakasa akopie ha na de we pie ha asa we ta we yachi asa we ta we yachi mini wi yesa abranti enu se do ma ahene do no pa Kofi Adoma. So wa hwe nanim so bepem sa abronte na. enso so eto de ye dun Anya kamafo. se obuafo no ho woni muwa bi efiri ne nsem isa beto de kra wonhune ne somafo se wono kura nya akwan kra nko won soma wo bi ba no hwe no ana won to nkire bi se de de efunu ni nkura ni bei enu bia ni ho sa na ewiase na ye kan ni diri na se ne se ebe wiase ya ase nei ebe wiase no aye metamfo ebe wiase no aye medofo ebe wiase na ade ayeye na ayeye ebe wiase na ade no na asai so wiase ni dire no Abrewa wo tuyefo nsɛmtwerɛfo wo tuyefo de nanso ma menhwɛ Kofi Adoma ɔka asɛm bi abebu ahodo ne ayesɛm bi ne mfato ho bi ɔka sɛ ensuo beto agu wo nkyɛnsen so ne sɛ mframa ɛbɛpa wo nkyɛnsen saa bɛyi yɛtebea a wakomu no yaw bi owo mu no ɔde abu bɛ no ana mo na maka na da hɔ no wɔka bi saa bewe no wonya ne bebi ri abeto ho wonya bebi atoto wono ankasa ɔde ayɛ mfato ho ayɛ ne bɛ ato hɔ ye biribi wo bi so betimi aka se de ye ka na no di we nye modea de bi ono na de na se batoto ho ato na brabo ho se ne anka adwuma no wo koye no wo koye emwade bi amediri bi adaho ama na anka wa ankoye a so ho so koye ya wakote bia wo yi mu ene ogya no wa ankoye a anka de ehene na ye nsuo beto agu kyɛnsen so nsɛm frama bepa sɛm no mudu ono ana aye ne be we so be ye be atena hɔ a obi bɛka Kofi Adoma ne kan yo nsuo beto agu kyɛnsen so nsɛm frama bepa wo kyɛnsen so de ehene na eye Abrewa meba na yewie Kofi Adoma nsɛm yi ne asanteman ho nsɛm kakra awusua nyansapo kasamfonyini so ni yenua nsɛm twerɛni na no ho aka ɔyɛ mimi nua ebi ana wo ahwɛ me de ɔnya nsɛm twerɛni nti menka ne sɛ ɔyɛ minua nsɛm twerɛni sabi ɛwɔ me ne ɛwɔ yɛn panifo sensunsun yɛ dem nanso sɛ bi anka yɛ me a kadeɛ na mɛka nsɛm bi wɔ ɛba a sɛ de ebi no besi fa aka no ewi ana asɛm na papa kora na ada ne bɔne de yɛ bɔne so a na abɛyɛ bɔne paa mududu ka enyeye mesre ɛna abrewa tu nsɛmtwerɛfoɔ fo otu bloggers fo otu mrantie ne maba wafo sa asante ɛne dɔma asɛm ba mom yenya abotere ne yɛnka ne yie abrewa de abasɛm bi atoto ho akyerɛ dɔma nchi ɔbɛkyerɛ asante tumi ekura ne asante nchi kyerɛ sɛ yɛ nuafoɔ sɛ bieburu obiye ne ho a
ɔbɛtan ne ho na wakɔdɔ obi wodɔ wo ho na wadɔ obi twerɛ no koraa ka nti sɛ yɛte nsɛm bi saa yɛ a mom yɛnya abotrɛ na asante no ɛwɔ hɔ no ɛnya asante akwa da bi abere waka tumi ekura asante mom yɛhwɛ yie asɛm a aba yi yɛwura dɔmahene Kofi Adom asusu sɛ na nka ɔbɛba ne mmoa nka mempɛ mfa to ho nanso abranteɛ bi a na ɔta akɔtɔkɔ akyiri paa ɛyɛ Nana Yaw ebi bɔ ne mmrane sɛ Pole ofiri mu no sɛbi ɔno koraa de nyɛnsɛm twerɛ adwuma na no wɔkɔyɛ o ɛyɛ kɔtɔkɔ ho dɔ nanso sɛ wohwɛ mu koraa nka Pole nka ofiri ɛbono nanso kɔtɔkɔ ho dɔ nti ɔde ne sunsum ne nipadua na adwene nyinaa bɛte akyiri ewi aseɛ no nipa bɔnfo bi ana nipakuo bi a ɔmadwe mbɔne nti kɔwɔ no sekan ama wato na nanom nsie do ansakra ne yɛbɛyɛ yie no yɛwura ka asɛm bi sɛ Pole mma nyina da ɔbɛhwɛ wo yɛwura dɔmahene yɛmfa wo ntutu obi ho anaasɛ mpo yɛnhyɛ wo sɛ kɔyɛ biribi nanso pɛne sɛ deɛ wapoto ama afie no nkyiri so wɔde bom ɛna aberewa nso kaayɛ no sɛ nkwan yɛ da tano ɔno nso ɔnom bi ma ne yeye yɛsrɛ wo yɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ yi deɛ yɛbɛsere firi sɛ yɛnnua ne brɛ yɛnnua Kofi Adom ɛkɔ atete mu sɛ wohwɛ sɛsi akora no a Kofi ɔyɛ adane akɔkora ne tirinwi bi afuo ne so bi ateɛ ne n'anim dua no yɛ adane akɔkora sɛbi yɛtwɛn ama deɛ yɛmpɛ sɛ ebesi asi ansa ne abɛhyehyɛ bɔ akɛseɛ fra ntoma akɛseɛ atena apakan mu ahodoɔ akɔ na yi ase yɛmpɛ ne saa nti sɛ obi ayɛ ama yɛ yi a deɛ ɔno nso aba ne ba no ɔno nso yɛ ebɛyɛ yie ahemfo ɛne mpanimfo a mo wɔdɔ ma yɛsrɛ mu oburu yɛyɛ anuafoɔ yɛnsɔ aisa ne yɛnsɔ aikon yɛnua Kofi Adom a wofira santeman mu yɛ adwuma wɔ ha ansa na wɔkɔ nkran nanso ne nkyi ɛne bono nka ɛbɛka sɛ wɔmfira santinti nka yɛnka ho asɛm nanso wɔyɛ nsɛmtwerɛ ni dwuma titiri ɔde kɔɔ yɛ nti na amana kɔbasa na nanom dɔmaafoɔ madawroma momma mo homene so mmerɛ bi mete sɛ wɔn mo sɛ Kofi de obi mfo nyini ba abɔnten sɛ n'ani ama aba bɛya na sɛ Kofi nso abanya bia Kofi nso fa n'ani ne mmara bro ni si evidence ɛmo wɔn nso hunu afei de sɛ mo hunu afei yɛ hunu sɛ de Kofi Adom ani no esi fa ayɛ ɔse ade a wosuro ne sɛ dɔkota ne sɛ ebia na awuduro no anaasɛ etuduro no edidia kɔ n'ani ntininim sɛ ba ne saa de a na asana bɛka ba ne yɛ de fa hene na bɛka koro ɛkyɛ sɛ yɛnua no ɛyɛ ahweye na wanyɛ ana ne papa yɛ bi na ɛkɔbɔ n'anifra me ma meka sanwa yɛfa nyansapɔ kasa fidie so yɛyɛ nsɛmtwerɛfo a yɛtrɛ nsɛm mu kyɛ nsɛm amanfoɔ te nsɛm ma nsɛm no de nsɛm pa banti yɛka mamaso ate sɛ nananom a wɔsɛ mprempren yi panimfoɔ ahodoɔ a wɔsɛ mprempren mutu anamɔ boa yɛnua Kofi Adom no ama mpanimfoɔ abamu mpanimfoɔ sanse Kofi nya ahemfo nko a na wayɛ adwuma ama wɔn wayɛ bia ma abamu mpanimfoɔ bebree si yɛkase yɛ bobɔ wɔn mu akɔtena ne program so ayɛ adwuma na sɛ ne wɔn adi dwuma adeɛ bɛkye yɛsrɛ mo ma ne nyansa ɔsen nsɛm bebree wɔ hɔ de ba abɔnten kora nyɛ yie ɛna nneɛma bebree wɔ hɔ anko wɔhwɛ anim nanso otimi te nsɛm bi sɛ oyɛ se ɛyɛ tuduro kɛkɛ powder kɛkɛ ne gu n'ani so sɛ Ghana fo efiri hen yɛsrɛ mo yɛmɛbɔ obi asoboɔ so obi na akɔyɛ ana obi nti na ama na ba nanso ɔkɔ adwuma o mekɔpɛ biribi abɛdi ne mbɛyɛ de ne nam awusua medin di asonaba ofi mensa abrampa sɛ tɔme a kan nyɛ me de ɛto ape a ɛnyɛ me de nti ato Kofi no ɛnyɛ me de ɔno kwa dem sa ne wɔ krada ma berewa yi kura mete hei ɛna tɔme anka mo nyina ɛbɛyɛ mo ya yɛbɛsrɛ mo nka sɛ ɔyɛ aberewa nti we de wɔn kura de wɔ gye na ewu ɛbɛyɛ mo ya pa yie aberewa ne we ya to no yɛwura gyema badu ɔde no ho dɔmawura yɛbɛsrɛ wo sɛ makofi nte wonka sɛ bieku sɛ nye sika fam kura no a
yɛse nipa ma awerɛkyekyerɛ wobɛɛ no kɔmmɔdie bi bɛtumi ama bi akɔfi sane sɛ baabi a wɔduri wɔso yɛ ama no kɔwie sɛ wɔtumi koraa kasa na deɛ bɛsiesie a anka wɔpɛ yɛsrɛ mu nananom a mowɔ Asantema mu sane sɛ Kofoɔ bɛyɛ adwuma wɔ ha pɛn nananom a mowɔ Bono anaa Dɔmaa nananom a mowɔ ɔma yi mu nyinaa ne amanyɔfoɔ ne titiriw ɛne yɛne a yɛse yɛdɔ Kofi yɛsrɛ mu mommra abɔnten na mommie nyinaa yɛmmoa yɛ nua no ɛma ne nya nsa Kofi n'adwuma ɛna akɔfa wei ɛde aba yansapɔ kasamfonyini so ne yɛsane no badwuma mu nti ne yɛagye berɛ a yɛkyerɛ nsɛm ne mu aka mu nsɛm ama mo nso mate nsɛm nti yɛsrɛ mu nananom Madaroma Ewura Dɔmaahene Kofi hia wo Kofi ohia wo mprempren sɛ wobɛba ne nan so odwuma na wudie ana wafa hyɛ ɛna ɔde bɛhyia ne nkwanhyia yɛdam ase sɛ matie na sopam yɛgyidi sɛ nananom bɛmu ɔmo hom ne so na wɔn ayɛ abrewa na me ka asɛm bi fa abrantie pole a ɔto ananom nsia dum a Yewura Asantehene ba abɔnten bɛka sɛ pole man de ɔbɛhwɛ wɔn mo paa anka Kofi hia Dɔmaahene so ɔse nyini se kampo na nkɔpɛ nanso wɔte sɛ Dɔmaahene ate na nso bɛpem saa abere yi a ɔmɛka ho hwee wɔnse ho bi ya na yɛ kɛse saa ho ma yɛ an dɔso ma yɛ na yɛ kɛse firi sɛ Dɔmaahene nti no wɔkɔɛ ɛno akɔhia nkɔhia na wo mɛka hwee ne Dɔmaahene nti mɛka hwee wɔ mɛhwɛ no wɔ ma obi mɛhwɛ no wɔnka hwee ne nti wɔwura yi kwa na mse me kɔboa no ne mfa so bɛ paa ne wɔ so sɛ nti no w'anim ho dɔ baako koraa anaasɛ deɛ na asie ɛbɛma ne tiri mu adwena yiri bebree ɛno koraa no na ɛha ne kɛse no na nka yɛyɛ ne Dɔmaahene bɛn no ɛna bɛmɛ na ho bɛtɔ na botere kafra me wɔ mua me yɛbɛyɛ kwa bi yɛbɛfa so a ho bɛtɔ wɔ no kɛbɛma na rechichi anka ɔte wɔ kwa na ne ho atɔ dada wɔte saa na ho bɛtɔ ne dada ne kora ɛkwa nso ma aboa ɔnte hwee arwa yɛhwɛ Asante nkyekyereyɛ na yɛmfa mɛto Dɔmaa ho ɛnɛ yɛaka Dɔmaa swai anaasɛ mɛka sɛ saa wɔn pɛ so wɔ mu swai yɛ Yewura Agyemabadu da no ɛna wobɛhunu na mmeranteɛ no bi yɛ Asante mmeranteɛ no bi kora tete fonyini so ɛne ade yɛyɛ mmeranteɛ yɛnte sunsum ase yɛte ase anka wɔn mu a wɔama no ne ɛhyehyɛ wɔn mantwea ne wɔn gyaade baabi no ka obiara ne ho ana no bɛtia ɔhene bi menka ma Mewura Asantehene nko a meka no Broni si general yɛhwɛ Asante nkyekyereyɛ Asante ɛwɔ akwan ahodoɔ bi wɔn fa so kyekyereɛ ana nte saa sɛ saa brɛ no yɛde obi yi apayɛ ɛma Asante bɛyɛ Asante wɔ bra no wɔn kyerɛ hɔ kakra yɛ dɛn ɛno nti ne yɛsɛ nananom de yɛ mogya na kyekyere Asante man ɛbrɛ a na Asante denkyira ne Asante ɛko a ɛda yɛ ntam a na ɛnyɛ asomdwee no nananom de yɛ mogya ne tɔ Asante man fi sɛ kane no ne yɛte a yɛde twenebo akɔdua deɛ ne yɛnim ano no na nte saa Asɛnso Kɔfo adwumaka ase kɛse bomfa bampanase na akɔ bomfa adwumaka ase kɛse ɔn sɛ kure na bɔntene yɛayɛ runabout bi wɔ hɔ bi a ɛwɔ hɔ Asɛnso Kɔfo ɛhɔ no wɔhyɛ ɛne ne sɛ hɔ ne yɛde no hɛɛyɛ ne wiase nyinaa ɛkyɛ sansan na wode nkoro bi ɛbɛka bomo no wɔ sɛ sunsum mu no ne amanneɛ kwan so no obi di ne mogya tɔ yɛ sɛ aduru a wɔn mu dware ne yakɔ denkyira ko no kukuo no a yɛtae aduro no wɔ mu no yɛsi tutu fam de nipa hyɛ hɔ kukuo no de nipa hyɛ hɔ ne yɛyɛ ne sei ba ne nsɛm kukuo ne si ne nsɛm na
ya tai dudo no wo eno santeman wo mu aye kokon ye di dware asanso kofo de ne mama ne bi de no enso ne yanti wo mu de ne yakata so ode ne ho man twa no na de ne si mu tai dudo nsasi kata so tai dudo santeman di dware Abraham memra bono wachirem ama me kai kura se eye kumawu nso kura no o de same keka ba na ejuso edu kope ono so o ma ye diri gina koduom dwa ne nwoma sa twitwa ne nam nyina aflani e topen mo topen ansana bema obedi ekun nanim one tutu onye hwe kanse wa amane nsa so na ye betuntu ni ye twia fa no so ono ne twunubo akodua kumewu akon no de obekọ enso onkutatu nkuta hwe nkuta sekan kuta agyan kura akodi bia emom na tamfo no betunutu ye twia fa no so ono so ne de no ena boahin anantiu ono ne mamponye oni adakwa yado asokore mamponye wumu ni di esanani edeko ye na ade be na edini se ye adwo na ni ye wi atoto apete onwuye wo so ye betwitwa akosi se obewu si ye twitwa wi ya to apete no ne juso enti krobi wo ho a wonya amane basante hene ni mu a ye nkana se ne ye gya na man bia ne wo firi saa nkuro yi mu bi bi firi juso bi fra sokore mampo bi firi dumakase kase bi firi kumawu nkonya akese a yense ni agoro enti no asantema na wo ho no tumi e sha asantema yi mu no enye tumi ketewa o enye tumi ketewa mekura ya na eye me nwanwa se obi wo ho aso wo ka asante asema wetimi di sika bi di no wo ye no nwonwona me de mitumi mu sese bibi ba na se wo ye dansigi wo mu anase bibi a wo ko gina ho a wani ni wo ho so bi asem no ana abeka asem no a e uduru ho no ana honhom no a saa abewura wa ma waka no kore no kore ne wo ho no eno na abeka di akokoduro beka saa no kore ya ni tani enti santema ne da ho no imudu asante ya asante abrewane na akofom abosome ne mfie kakra atwam be se mfie be miensani a nanka bono champem enkura hodo ono nso wopeso wo mu nyina ka bomu no masante de wachire ma me hu ne sansa na sa nkura ikura be ka bomu no na amane bi koso obi di ne titoy itwitwa bi ne ade asamu asie kofidie enti na ma me bi sasa ebetumi akoba se kofifiri bono ana oye bono ni enti bono champion so peso wo keka niema nkuro nyina ba beka bomu no ono di Brunisi sacrifice betumi akoba se ode ne kra na ebetwa so won se me kan se ebi kura na ya ade ebi si na kwa mu ansan no free yes bibi makwa eni na ya na ni bebi wo ho ani afa ne tra ne se amamire bi mu na wuwura mu a
Bompa ye. Bompa ye pay. Mana nanu hu mo. So we could dinner. Bin tem se wo kan. Bompa ye. Abranti Kofi de wo hwe asunsum mu no. What de kan akade. Enti bia na sunsum mu no. Ana te sa. Ana bia omu de wonu na betwa so. Se bia onu ne ye de beye amamre ama nkuro na timi. Na ene nka ye de na kofa adwumadi a gisi obetwa ansa na bia BBC esi. Se ne se bibi ensi a bibi nyeye. Bibi ensi kwa. So what if ya enti se ne wo beso de se maba mo mfa menye se no se de ne nananom ye. Eye no bia saa bere de enye saa na bisi. Ono no timi bi na epia ne se kwa yewe. Na yewe mai. Enti me de mesre biem Kofi soso ne se. Wenya abotre. Se de wo kan se woni se enyame don. Wonu saa se nyame don. Na wonya abotre no hwe de nyame beye. Na enye den. Enye nyame den Se obeye. so Me de me gidi se beyeye. Kofi hu beto no. Amwasa be na adwuma. enye nyame den so obeye. Di se wo ye de chesi. Se wo yi Misak Sadrak Abednego free wojafon no mu no. Saa na obeji Kofi. Kofi. Amen. Amen. Abuanche na yede enkomo no abawiye. Na mamimisa we ntwato. Asantemamu ha. Ye wa manhene be se aduosia. Wo mutumi ekura wo muso. Enso sa wo hwe a bonomamu ansem we koso no. Do manhene nko a na ayi nanim. Adwumadie bi saa no wo die na amamfo hye ne kutupa ebo na chi wo ka ye. Nipa ba ko de nipa aduosia. Aye den na nka kun no wo nipa ba ko fo na ako. No na mka aye se oba akofo wo nsa nso nyame ni kata. Na eye pre na wo pre. Do manhene Eye pre na wo pre. Na me kire de se. De ta kan sa ase se abofra. O to se kire ne bayira. Odi akuma ni hwen. Sante yini fie ho na da ho. Na hokwa. Wo se ne nananom ebu be se odonko chiri bedom. Donko chiri bedom. Woni abebi wo ho. O fere ne bedom. Ye ka se donko chiri bedom a eho ne na amanfo de yanyi kwesi. Enso so bedom no ne sikadwa no a. Oh. Good. Sika kokko edwa. Obie ni wo betimi akwati saa abusuakuo yukuo abusua no na wabedi bida. Timi nsa ho. Obie timi nsa ho. Akonwa bi wo hokro bi timi ko ya no wapere no wadi bi. Baby asiye no na. Saa bedom na wo ho no. Obie timi asemo. Eti saa obi a wo di saa bedom no. What in Jayesro? Nyini paketo. Inyame na de bre no. Abrodu manhia kura no a jata honi mienu. Sisi kwan na no ho. Isirim se jata. Isirim sei jata. Yina honi no na nkyira se no. Nidiri no. What to say hwan ya. Woni bonus wa wo yemhye. Saa na ye de kire. Sie na wuwure mu. Saa na hotie. Abroye so yedwumadie no so. Mama asimasi be say aduasa 30 seconds. Mebi nyenkura nhyema Kofi. Ebi nso nya futuo ma mabu no a etwe domane asantensem sere ne abasa. Wode kan yetufo. Nanso yenye ni nyina aboa. Na emon tofua. Bidi kandi inkuna he jumbi. Aba enyom na asantefo no kane no na enema bi wo a na ye ya bono dwumato ko se de ye yure nsi
so ɛno na kane no wo mu wɔ agoro bi a sɛ yɛbɛkɔko a Omoto. yɛde tu kuro no ɛkɔba yɛnam nyae nyae yɛnam nyae nyae ɛkwa bi a yɛkorɔ yɛnam nyaa sɛdeɛ yɛnkuro yɛdum abɔnten so yɛmfa fi kyerɛ nkuro atamfo nyanyana bɛyɛ yɛn Manfo say ayo mpe wo nwuma ato pa sa ato ba kwaka. Enam nyae nyae enam nyae nyae ekwa bia ye kro enam nya sani ayen kro enam abontin so yen fa fi kirempo atamfu nyanye ne be Pia. atamfu kane ni wira mu nti wo ko fa fi kira bi wo metete ho tamfu watete ho abontin de wonua pia Obehu no. Santeni se ni ma eni agoro sa ni bibi e hye no pe na ye hye so a akini eni Say pepepe. ni na de yadwene ai na ya se a wi enne me bi dada ne ye pese bonkum kwedi nifa Nifa bedi benkum. nifa bedi bonkum na no so ye de sa enye yie nti ma de srede pa nsi de wotomfo obọ no Na ho hia. ye kan ye boso no ye bi adwene nye baako ni ye fa wodo ene tema ene ayemuye enkyekere ye man na mi nim se ye wira utimfo asante hin ose tutu a wo wodo wo wotema na ni da ho na wo adwempa eso wo santeman ho emebi sai aman a aka ni nyina enti no wote ho saa Pia. anyeme bi bobo bakora na esam enti ye wira wo nkwa Pia. Abra yada se nenso. No kra ni se yebo wapono mu no wabie ye. Ene wotu yemfo. Wahye yenkran. Waka yanimo nso. Ena waka adoma nkoma nsema kire ye. Mpaye ne yesere se mu nso mo ye mpanimfo madaruma. Nananom no obo ade mu ko wo mu animu a onsere nkwani bi ma ye nua kofi. oh Na support ye semenhia ye nyawo a anka bi ayewu. That's your blue. that's it Abusu anya support TV so ni aha na brema kwan ne ne. Yenkoma ye ne yabere wapoma okonfo poma ebidi ye no. Edi ni nyina esie. De yesre bio ne yesre twedi ampon ne nananom se wo momwa. Ema yenu ansem kyerɛ ne Kofi Adoma wanwani a nei. Ne ho de enkoka adwam na emu mesan na ato no. San na esan no nkwanhia pete bio na abesi ne tiri so. Twedi ampon wonnom no na moa hodo a wosi firi penimfuo bie amanyofuo bie ni nipa dodo nyina amra. Ema yenu no ne ninsensere dadan biem no medi ne dwuma. Ebi na ye wono kyene bi ye wo. Obia ni ho a wotonsa hyere ne busue ni ti de besre ene se nei Kofi Adoma wanwani mpenten kwa ne atete ye wo mu no nyame beyi ne firim na aka no de aka nsem twerefo Kofi baabi a wo bia onua Kofi asonaba ye de fiafi de kesi su ne nyansapo adwumayefo nyina yabere wakofo enso ese wamawo ahoden eni we di obekasa hyeden bibia be yeye nyame te ase ye fidi kase so ye dwumayefo ye mpanimfo eda no nyina ye kase nyame na betene ne nsa ama bibia yeye se de ye mpese beto ye mu bia no sanso na ato we eye ya enra adofo mehwe mfonyini ni bi no mehwe hoi papa mehwe hoi nje bikwa am se misun na mi na manhu no mehwe hoi pa se Kofi ampa etimi aba abontin susun ma obia ehwani esire nyame se san yidie mabintu bibi medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa ye beda yabere wase se bere bia ye ba naso a wotie ye na madam producer
ene de ebere bia wode yeba afidie so apia adwuma de obobi papa ebeda na se monso amoya ahwefo yedamase na mefa akonyan so na me maame ba ko bia abrewanti ofira brochimemu ebesra ano se wopese wobeti abrewanka no hunu se ampa okofo poma aye ka no woni no kre eda no oba aye na ye negie oni nipa be nan ene bu omo ba aye a wo mo besra abrewa owo Holland kuro bi wo ho a me wura fidi ne kakra nanso megidi se me kan wo hunu se ye ne no okofo poma se ye mfa fidie iso na ye na wase nkomo kura ne bedi ye ne hwe abahwe no kura ne nani asopa enti ma me no so fe efe okofo poma se de ode bre no no nso no a we ye kokoamu ade enti ye nim ni atodin o se efe pa na nani nso aso nyame nkoso anhira na ye fidie nso koso ahwe megidi ye se wote ye nka obohunu se ye niso enchia ne mu pa ne asante mpaseti baby ofiri no no mpaseti kawie okonfo se wo firi mpaseti a nkawie di na wo twam akọ ukurum wakọ kurum no wo ba wo se wo bepem ahwe no obepa abre wa ahwe ba wo ba ye ndi oba wo ba fra brochimemu aba bepa okonfo ahwe no enti na wo so oba patrapa abehwehwe okofo na kira kwan na nkomo wo ho no ni ne die ti wakọ kurum no a wo ba no mpenifo nya wayi obi papa na wanye obi anto aso yesi we wire mfiri we wire hwana ni wire mfiri me wiye boni aye ni wire mfiri me no waba no wakai me no waba fa dipa be esa miensa na akano ho sempese mi behwe nkofo poma na Jacob kan bi o se mekwa akohwe Joseph ansa no me so what yasi so me hunu Joseph ansa was Joseph makohunu okofo poma anya sa na buru chiri kura me nsa nko ampeni ampa wo wura abetu mi kuku yasi ni abebo abeni edi nkomo de mesra ni se onyankopon ma ne nkwane ahoden amen adie biada wo hwehwe wo na komemu ewa asase so a eye nhira ade enyankopon fa nka no nhira no amen na meni mabedwafo nyina so edarase fi se so wo ba ye de bi bone no be aka me wo nyina ene to ye si eniji se ni danase papa me de Ghana fo nyina wo so de George na na nti bibi sa George na ni danase nyame nhira no pia nyame ntono nkwane pia nyame ba na dwuma enkoso pia ene na maami George na ha ni din no me kai bibi sa abrewa so woda wase eburu eda no kura no oba ye no ohunu abrewa wose ono na je se na wono nso awi ata so se obeba okonfo poma ho na waba ba hwehwe no abusi oba de ye adom na ode ye nkwache ye ne a ye besan so ehia midin ade asonaba Kofi Mensa Abrampa ye de munyina mwase ama mohwe enitia abrampa odaseni itire ye de munyina ase ama mohwe enitia enya kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pe enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bio tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro mantuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twanya